for High African History and Heritage TV. I am also for historian Kodwajimai. And as I bring my dear Kunwai, na me trans say dia sene ya munimu no na abakosema mu ede enam de bremo. And ye besa toaso alliance series. Ye pesi hu twaka eda traditional states ama Bono East and Ahafo regions mu. Na sabri no ya shase free Bono East regions mu. Ye wia ene beti asi Ahafo region. Then also a T4 man who twaka eda traditional states and our traditional kingdoms, if you like, ene Asante entem. Then no enabemamo mate high MD ibinum ekano ebemamo ate ase yi se eye nokre ana se nye nokre yebedo oba de asina stro oba de enchenchira e de African History and Heritage TV T4 na hwefo nyina sebre bia ye de content mo a mo hwe na mo share ma afoforo nso enya bi ehwe na nde ene yeda edikan a oba ye channel so abomodin ansa obe subscribe na wa share na wa ma T4 nkaye atie kasebo bi efi se eye asempatre eye abakosema ye de chichiriman na yenkwe ye be kenkan zimbi afri nkronkwaja ayi krubia edene ho Ekatan Divisional Council ho entino ye betie wona bakosem na yenkwe osi Nana Yao Kumria, the present Nkronkwaja Hene, who gave evidence to the committee that his ancestors who were of the Aduana clan, led by Nana Borokoju and a female called Obiya, descended from the heavens like all Aduana people and first settled at a place called Bema in the Tyne area. From Bema, they later moved to another place in the same area where they founded their present township, Nkronkwaja. They lived there independently of any other chief until the Asantehene Opukwar I, while on his way with the Ashanti army to wage war against Jamahene Abokofi, came to Nkronkwaja. He threatened to attack the Nkronkwajas, and since their number was too small to resist the might of the Ashanti army, they submitted. After submission, the Asantehene then asked to know the main occupation of the Nkronkwaja people, and when they indicated that they were native doctors in the area, Lotumfo directed that they should bring him herbs through the Sumankwahene whenever the need arose. Since then, the Nkronkwaja have been subservient to the Golden Stool and served the Asantehene through the Nsumankwahene. Both the Nsumankwahene and Nana Owusu Banahene, the representative of Osunfo who gave evidence on some aspect of Nkronkwaja history, substantially supported what the Nkronkwaja Hene said. Nana Kunria, however, intimated that they ceased owing allegiance to the Asantehene on the creation of the Bronx Ahafo region because, as he put it, the government said that any chief who was serving another chief at the time should no longer do so. Orofo Nkronkwaja krubia eben nsoko na basma be kan se be de be bianafo na na be de be ho dada ba be te basa asase abete so no enye obia na konche wo mo de che wo
na ekoba say Opokuware the first no twam akoye den akoko ntokwa one jamanfo abokofi ena oduru ho esan say odu nkonkwaja na nkonkwaja fo no iswantino be nipa kakra bi ndekra ko ho atum se kru no enye kru bi a eheda so iye bia no ka chere say mumra ne nkoko ntokwa bomwa me se mo amwa me amama nkoko antia obokofi a ene eme so meto ahyem so eno now the babrofu ma ye friend gunboat diplomacy ahunuhuna diplomacy wanye si ya meye osi boa me na me nkoko ntia nipa wa moame a meko tia o ena be so be boa no na otumfo Opokuware the first ehu se nkranko ajafo no wonom herbalist no council se munim dinsinuro dia ene suwankwa hene medoma hyerensa afibia anase me yare a mesoma obi no wabeje adinsinuro afrimo nchen dia breme na every sabre no na omosom otumfo na ekoba se ye chen region num no ye creative bono ahavo region no enomzu lalai ene free necro ye no otumfo etunkwanta ya pai ya na ye ho dada wanko anche ye noboa na ye ni udi ye na na ye creative region amaye de a ene free necro enya de a ye besi Kumasi ebio ena bejai Kumasi ekro no se nsumankwa hene nso adanse a nkronkwa ja hene na na ya okumnua okan ye nsumankwa hene a oti Kumasi na no wusuba na hene ono so oyeden ojitumu anase o supporti sa adanse no na yenko prime wose prime Nana Kwadwo Nyarko Prime Hene told the committee that his ancestors emerged out of a hole called Tadutokru about a mile from their present place of abode. The ancestral head was known as Isiura Sana, but it was the Fiti Jalakofi who led them to Prime, originally known as Jala. When they came to settle at Prime, they were later on joined by the people of Abase, Yeji, and Ateu. The lands being occupied by these three groups of people were offered by Prime Hene. The Prans do not exact any tribute from these groups, since they all consider themselves as friends. According to Nana Kwadwo Nyarko, the Prans too owed allegiance to the Gordons until 1900, when the first confederacy was broken up. During the restoration of the confederacy, they formed part of the Northern Territories and could not therefore serve as Asante Hene. Explaining how the Prans established contact with the Ashantis, Nana Nyarko disclosed to the committee that there was a fetish as Prime called Pro, which many people consulted in search of cure for their ailments. Atenehene of Kumasi received treatment from this fetish, and on his return to Kumasi informed the Asante Hene of the achievement of this Prime fetish. Thereupon, the prophetess priest and Prime Hene were invited by the Asante Hene to Kumasi. From then, a bond of friendship developed between the Ashantis and the Prans. Whenever the Prime ancestors caught enough fish, they sent part to Asante Hene. The latter reciprocated by sending drinks and sheep to Nana Prime Hene each time the fetish celebrated its annual festival. Asante Hene was so much impressed by the prediction of the Prime fetish in time of war that he accorded Prime Hene every respect and privilege as a paramount chief. The Prime too has been a paramountcy since then, until the situation was reversed by the National Liberation Council Decree 112. Nana Nyarko pleaded with the committee
to recommend for the restoration of Pran's paramountcy. This piece of evidence was substantially supported by Nana Owusu Banahene, Asantehene's representative. Therefore, near ye Nana Pran Hene so editu munono, Nana Kwadwo Nyankwo in 1973. Or said Pran for the Bedibe Hodada. Na befri ebomu ene betena babi abeti ye fro dadi tokru eho na befri abetena babi a beti ne abefro ho plan na obi odi wonem behina odi banim no ne friend Jala Kofi na bedi be ho beni asante anko anchebe na asase abote so no eye baba sase na nkrofo binom ete se atebufo ene yejifo eba ye no bene bema beba bi traye nanso banyi benton bantuahwe amawe because befa be se be ye benua no ma preko ape na Nana Kwadwo Nyankwo eto aso eka se twaka ebeda one asante ntem no ene se na bosom bi ewo pran a ye frɛ ne pro na saa bosomi na ano ehye pa se wo yare a na okobosomfo no ho a otimi esa oyade na ekoba se wu kodi akon so a bosom no etim boa ma okokontokwa na enam saa de so bosom no so ena sante hene osoma obi maneko ho na nipa krok no koye na ono onya yarsa no ena okobọ sante hene amane sei ma hu bosom kase bi ewo pran ye frɛ ne pro na saa bosom no ano ehye pa meko ho no manya yarsa nti ekoba sa no wa onim se asante ahemfo de ba bi abosom wo de bepepa no zu etisa de amonko frɛ pran hemra de ekofra frɛ pran hene no zu obosom no nti mani jo ho me no be fadanfo se be yo na se me kokontokwa bosom a ye frɛ ne proi obeden obe yapaye amame na madi nkunim eno ene ma asante ene pran ebenya twaka enti before 1900 ya santroa war no de na pran esum asante ya santroa war no ba ya asante tumi no abrofo ekotia asante tumi no ebubu kojo to no de efiri okro no pran for ene asante entam eyetintuntan obi ampene babi entna na ne aye nananom pran for nso ede baaye ene no yanko yeji Ose Nana Kwaku Jima Yejihine told the committee that his ancestors migrated from Latte in the Akuapem district on account of slave trade, which was being practiced in that area. They came to settle at Agogo with the Kratches and the Nkonyas. Nana Jima Panyin, at this time being the head of the Yeji ancestors from Agogo, after the Nkonyas and the Kratches had departed for their present places of abode, the Yejis left for Kranchipem, where they met the people of Wiase. On account of the scarcity of water, the Yeji ancestors, after 30 years stay, left Kranchipem and came to settle finally at Lake Yeji, which was uninhabited. Nana Jima, who admitted that his tool had been subservient to the Asantehene until the disintegration of the old Ashanti Confederacy, explained before the committee that the Yejis established contact with the Ashantis through the Asimhene of Kumasi. The latter came to Yeji to inform the ancestors that the lands occupied by them belonged to the Asantehene. Upon this, Yejihene, known as Nana Kwasi Kaberesi, accompanied Asimhene to Kumasi to see Otumfuo,
Yejihene then submitted to Otumfuo, and the former was asked to provide bushmeat and fish to the latter in return for the golden stool's protection. I repeat, in return for the golden stool's protection. Because of his loyal services to Asantehene, Yejihene was accorded the status of Omanhene. After the Yasantua War, Yejihene became part of the Northern Territories and still hold this paramountcy status. With the passing of the National Liberation Council Decree 112, Yeji has lost this status. Nana Jima pleaded with the committee for the restoration of his status. This piece of evidence was supported by Nana Ogusu Banahene, Asantehene's representative. Near Yejifo Eka nsone se betrantna mmea bibre Yejifo etrese be free. They migrated from Latte in Ekwapem ena betra agogo be free ho bekotra nkonya e free ho no mso no bekotra krachempem ekrobi a eben wiase no ene ewo atebu nchen ho Kwame Danso area ho ekrobi a eben ho ena omkotra omfri atebu nchen ho wiase ena omtu kotra babia ne omote a yefre ho yeji na beti ho no ena Otumfuo esmama be ko kantre be se asase no a beti so no eye ne de na kasa ne nyamu wo hu se na pran hene so atono num tuo se ba bia Yejifo te no on na de ma won na se te sa de a eye de na sante hene so osan ko kantre Yejifo se asase a na beti so na eye ne de na che se eho no achinye ewo ho kakra na mbom na Yejihene ema yete ase se one asante ehwebo mu isan se bribia na asante epese okokontokwa no na Yejifo nso eko yeden eko boa no enu nti no Yejihene eden ho kobo sante hene se ebeyo na ono so ebebo ne ho ban in case obi beto ehye Yejihene so a obebo ne ho ban na efisa abre no a Asante Confederacy first one egu ye 1900 no Yejihene ye bo ne manhene Bronifita ne bo ne manhene na onya ne manhene no eto musa National Liberation Council Decree 112 ena yeje ne manhene no efri ne nsam enonti auditor committee na nim se wonu momoden a enye den emma ne manhene no back yemfa ne manhene no back emma no. Now, Yanko Kwame Danso. Kwame Danso, that is the Guan. Nana Yawire, the chief language of the Guans too, disclosed before the committee that the Guan ancestors did not migrate from anywhere. They just found themselves on land originally known as Kanyinabutu, and their first chief was known as Urubon, meaning a big chief. By reason of scarcity of water, however, they moved just a little further to their present place of abode. That is Kwame Danso. According to Nana Wire, the Basas and the Wias later on joined them, and they offered them land to settle on. The latter two, however, are not subservient to the Guans too. They are looked upon as friends. Near Guan for Kwame Danso so ye Guan. Okay books we are some from Guan for. But the asase a Ghana asase a yet to see. Yes, dodo no na Guan for na net ho. Ansa na babaka bebet na ho. Guan for kire se Kwame Danso ba bia beto ne de ye be na nanoma asase free tete. Beni bedi kantra ho. Na beti ho no ene ye den ena ekoba se wiasefo enso ebeto wonom ewo ho wiasefo beto womo no omne to womo danua anase be ma wiasefo ene basafo babi etraye
na bema basa ne wiasefo ba bi tra yen ba nyi benton if you say be ne betra ase trapa ese enamfo ana anuanom Nana Yawire, who claimed before the committee that the Gwan's two lands are solely vested in the Gwan state, denied his two ever owing allegiance to Asante Hene. Or say, ono de na konwa no de Gwan asase a otiso we Kwame Danso no de no de asase no ye Gwan state no de anase Gwan state no de na eya de ono wa su akire ana wasum Sante Hene da Nana Dankwa Chempon the first Wiase told the committee that originally his ancestors led by Nana Kosiamo settled at Hwireso near Beposo in the Ashanti Mampon district. It transpired that Kumawu Hene Nana Fekan, who was on friendly terms with Nana Kosiamo, sought the latter's head to wage war against the chief, one Atara Fram, who had become notoriously belligerent in the neighborhood. In the battle that ensued, the Kumawus, Wiases, and Basas joined hands and fought Atara Fram and defeated him. After this battle, Nana Kosiamo and his people moved from Hwireso to settle at Samai near Atebu. Their place formed part of the land conquered by Atara Fram. Later, as a result of dispute which arose between Nana Kosiamo and his grandmother Dunyina, the former took the blast tool and came to settle at a place founded by his Nifahene Lanje Diawu, which place is now known as Wiase, corrupted from the word Ewase, meaning there is a reason for settling away from the Queen Mother. Ni Wiase forso be kanono. Wiase be trese be tutu tratra mia bebre. O trese Nana Kosiamo o otuamantu no kotra Ahwireso near Beposo a was Ashanti Mampon district. Na ofiri also okokumawu na nafeka odi won anim no ono efiri ho na Nana Kosiamo ono so bae na ni Kosiamo yi e no na Atara Fram ano ye Guan hene e de boni e wo Krachi area ho na Guan foi Wiasefo eni Guan ne basa ne Kumawu Wiase ne Kumawu ne basafo ene kambo mu ena bene Atara Fram de boni na bedi ne sunkunim na bedi Atara Fram sunkunim no ena nsase no omcheche efaye na bedi kan kotra saman ho eben Atebu na Wiasefo ete saman no a ho ben Atebu no wonu efri saman ntokobi esi ohene Kosiamo one ohima dunyina no ye saman hima no ntem ne koba sa no na esese ohene Kosiamo no otu amantu eho no otu amantu ekotra bo bia na ye frɛ ho Wiase na Wiase na setrititi ane se Ewase amantu no a one ohima dunyina etete bentem no eno na Ewase ono tufiri saman ho no eben Atebu otufiri ho no ena okochichiri Wiase ena okotena ho nti Wiase no ose ase kire se Ewase amantu amatum ne hema no ye kon ya matu abetena hai Ewase no ena ya kanse no ayeni Wiase odofo ye den kankansem no ebisia ene semohu ya kan twaka eda pran ana twaka ebeto pran ene asantentem twaka ebeto Kwame Danso aye dwan ene asantentem twaka ebeto Wiase ene asantentem twaka ebeto Yeji ene Nkrankwaja ene asantentem wenyina edia adanse se Nkrankwaja Yeji Prime ene Wiase ene Kwame Danso aye fra bidwan
saa manaman enna ya ewo hui asante ankwanti bia na yefre bibi diplomacy ne egugum kanene ne ye de war ene chichire oman se obekon achi nipa no na ode na beka ho eno achi no yefre bibi gunboat diplomacy ahunuhuna diplomacy mesro oman kese bi te se German wo ha oman kese bi te se bonoman so wo ha mpese em ne bekokon entibra na beboam fa wabotum nyina beboam na ye ne benkokon so wamfa wabosuma meboam a ene enso mboafu meto ahyew so eno ye frene gunboat diplomacy wanyesi ya meyo sei na nipa no ode through sa gunboat diplomacy no ono wa submit to you na wabeka ho na waboa amwakon atia ne tamfo no ena ye frɛ bibi nso ne ye kenkan ye meka se ye frɛ spiritual diplomacy ena religious diplomacy babi nso ho a ye frɛ yam diplomacy food diplomacy ye wo money diplomacy oti ase asante eyusu de enyemre nyina na asante epompa man opebia mana beka ne ho a oyusu warlike okay the former Bono Ahafo region no mo a amanama ya wo ho a asante eyusu warfare German ene Bono manso and yes Bono kingdoms amanama na aka no nyina oyusu spiritual diplomacy o abosom de a for abosom no be support him na menkokunti a oman kese bi te se Bono manso oman kese bi te se German na te se odina kokana ho enti adehia ewo Bono ne Bono East regions wi mu no asante anko anchebe atebu asante anko anche no no de ya kane de yeji Kwame Danso ne nkranko agya ye kan yi nyina asante wanko anchebe na mbom uhu se saafo no ewaduro saafo no ekita spiritual powers bia bebetim de aboa asante enti brebia no asante pese o ne bebehwe abom sebe ya obinya tumi ediakon saa na okosa tanosibini enkuru no a eye nkyera tanoso tanoboase boyam tuobodom ofuman nwase eho nyina abosom nko a wote ase okọ nkyera ye wota akwabnata kosita mensa abosom nko a ena oba tuobodom a ye wotumpudu ho ena okọ ofuman eno so ye wo abosom kese ho okọ tanoboase a honso ye wo abosom ho sa abosom nyina no na asante hia enti ode ne ho ko batabata saafo no se mommoame na momfa mabosom no emmoame wotase enti no besi nne sante hene etwabira gese okogyensuo ewota no so wotase okọ mabesata no nsuo no bi na ta no bosomfo na kanche abuso na wasana ba obodom na tuobodom tumpuduo so a owo ho ono so ne sofo no ne komfo no wakọji nsuo efiri no ho na ode akotwa ni dwida akoye nyankamade sunsumsem ode akotwa ni dwida wotase saafo no asante ene be establish religious diplomacy through religious diplomacy spiritual diplomacy ena bene asante inya ntwaka enye se asante ekokon eche wo mo wotase na nipa ode ne bosoma boa wo eno no utum kasa na sase ye odia da bi want to be kana se na sase ye odia nkenkan se mi ya mekenkan yi mo munim se prince bosoma ye frɛ ne pro ono ena oboa asante okọ nkyira se ya ji abo nkyirafo tatu ji abo pa sabre no a asante ne Germanfo ekokono sante hino Opokuwa the first okọ nkyira abosom no ho ena beyi apaye ma no
nti oko kontokwa no saa bosomfo no nyina di nachi enti betutuo no Germanfo no tutuo no a na bosom no ayeden bosom no age ota betutuo na moba no bosom no age ama moba no aba hwete enu nti bosom no yeto ne gi abo enti u konkyere ase ya betu gi abo enti edi gi abo no nase efri nkyere abosom no isanse Germanfo etutu a na nkyere abosom no bekita bibia ye friend bulletproof no na ba ma moba no aba hwete na kyese ba gye mo no enam saa abosom no so ene ma asante edi German sunkunim enti ne tofabo nyina ne se amanama a ewo bono ne bono east obia ni ho a asante ekoche no apart from Techiman bono manso what I say apart from bono manso Techiman sa mana tekete te se prime yeji Kwame Danso nom ne ade no asante anko anche be na mbom ode ne ho kobata won o use diplomatic means esan se be wa abosom na ohun se sa nkrofo wa abosom sem ne be kokko a babosumi wan ha abosom no be tabachi akumoto agumani so mamar madim kugu enti etisade a memfa me ho nkobata won na safo na emmoa me na ohina anase ahini a yatintim wo saa bia no so a be ho odene no me nkokunti a wo saa bre no na ahini a ewo saa mprempre babia ye fere ne bono east regions ya eye ahini a na atintim eye bono manso ahini eni German ahini saa ahini mienui na eye ahini bi a eye powerful asante pese obepe allies obepe adamfofo a bebe boa no ma waye den ma wakon atia saafoi na ono oma beka ne ho enti no traditional states a ewo bono east bono ene bono regions no asante apart from Techiman so no aye bono man so no okoche no 1900 broni wiewie o no ono so gini independence German so gini independence o ta se enti no se sa na tie dia ehayam de na nase enesen ehayam de na se nesen so hu na se obi beboa o de na bosom beboa na uyusu abosom no de kokutia ohemfoforo edini sunkunima na nipa kro no a anaso ohemkro no a ode na bosom ebeboa ho no oyi apaye de boa no na ono oyewakoa dabi na onye wakoa na asase a oteso no na enye odia se ne amekan yi ahini be se na ya mekan ho asemi obia ni ho a oto na numtuo se sante hene koto she ne so no konye oti ase no obia omukra ne boa asante ma okutia amanaman kaye edinkunim enti no saafo nyina beko eboa asante kwa asante eko no coast ho nyina saafo nyina de babosom ye den ekoboa asante ma bekon kosi se asante ene Britain for ekokon Sagrenti War 1874 no so saafo nyina de o ma bosom ekoboa asante e ma ne kokon nanso santokwa no mu no asante ani nkunim na asante edi nkuguo kujoto na asante man no eguye na minua enti the question is so obi boawo ma wo de na bosom kon etintim wo manya neno oyewakwa neno utim kase nasase a oteso eyodia Davida so nanka nipa no boawo na okun etia amanman bi no anase okun tintim wahenie na broni so ba ya
ono be kuti asante a saafo ni nyina obi akotra ne baabi so asante na gudi a me so me kotra baabi obi akotra ne baabi no senne nka wo pese dipa no osamba nka kasa mu ede akrokro kasa bi te se ya no minuanom ahemfo amowo bono east regions asante mani ho boa me nem chichire ho de mo abosom aboa me bibia ho aboa me mama chichire asante mani na sade nnebo dwana kwa jami nnede yemfa batanga emumane broni amamu aba enti untimi nkase obi chinchinchina onhye wase na sase eyode na mom no mumra ne yina yenyan kabom na yenyan kabo na yemmo aboaye ho mankase mumra emetrama himfie se mo somme na se adododie bi epie mo asase mu a mabegibi nyesa na mumra na adamfo na ayefa aye no yenhyem kina na yemfa mo aboaye ho eye noboa sa kasa bi sei ne nkanne opese nipa no obeka ho a oka na nye kasa bi se bono chempem ba ye no ena bede patapa se beko na chese bono chempem ma ye no de na nka bono ahemfo eye nkoa otiase na bono chempem ba ye ne nipa de patapa chese nipa kro no won kamera obi on kamera de friend patapa fo o de batanga patapa se meko otiase wo breko a saafo no a be wo bono ne bono east region and even ahafo region krano asante wanko antebe na mbom eye diplomacy ene ema be no ye nkabom otiase ena asante confederation ye dikano eguye 1900 obi akotra ne babi kwasi broni Britain boni ne baaye no was o create region ba ko se be yo na amamuo no ebeyefo amano no created the crown colony of Ashanti as region no ka se ahemfo no enkeka be hommom senia ahemfo no akeka be Eastern province Central province ne ye friend Eastern region na Eastern province ne ye friend Central region na Central province ne ye friend Western region na Western province bia so e won the council of chiefs or tete provincial council of chiefs ema provinces no bia saa so na crown colony of Ashanti no o manage ni say province no na chebe change and ebe sesan ye region no enti crown colony of Ashanti no o manage ni say yenye ne den o manage ni say one region o ta say na okote provincial council of chiefs no ne koye Asante confederation number 2 enti no broni no na boabo ahemfo no say munyina momra na Asante ne onimonim na yam form a council of chiefs otase enti no Asante confederation e toso mienu 1936 no a council of chiefs a ahemfo no e de bepe ne be ba se be join ne council no enti se ye wura ko kan se bono champion ba e no e na be de patapa se be kwa na ene kwa ne kwa no because nkenka se ma yakinkan ebia ni ho a e kire se ahemfo adehia bewo bono east ene bono regions mu and even ahafo region kra no okochi be ba be de be pene be bai etibere bi esoen se be mabio na se be ko akotena se baba di be ho so a wontumi nka se wonom e de patapa ne kan se be ko sa ka se no enye kasa emu eda wo ka kire obi a ebe ma nentam awo sa kasa wi esese jai emedefa sante hene wachiame eso se enye bono ahemfo ne ama sante ene bono ntamu attitude se ne abinom ka na adoma hene na ama bonofo na sante fo ntamu attitude nye na adoma hene wu kasa bi te se bono champion ba ye na omde patapa se ye ko kasa bi te se na tetma hene ote hodon onye ne ho basabasa bia kasa bia etete saa no a etre se wu tietia nipa no fa ahodie so na mbom umu nipa no eno ebeden ena nipa no watwi aben wo ontwi mmewo wote ase
ontwi mewo etinya bona hemfo bia ne ama bonfo na asantefo entem atete kasa efiri manhia ba na ye ka kire bono ahemfo no enye kasa mu ede enye kasa eye kasa ye frɛ ne frɛfrɛ dom sa kasa no emfrɛfrɛ dom epam nipa efiri ho na ekire sɛ wu mu nipa na obi aso ni ho a wu mu no a obɛpɛ wasɛm da hiani kura no sɛ wo yesikani na hiani opa manaduane ni sida manentram bona koma ye ni bibia ntoma mani bibia bia dwuma kura na fa kyene toka kyene da ube buna nimtia se firi hoko okura wo ye hiani nyame menam sida motnam nyame nam toka motnam nyame mbi adwuma ma no saa da no a one saa nipa no enya de a montam ebewo enti no se wo pese wo ne unua entam wo a kasa mu ede akrokro kasa no ka kire no na nye kasa hyehye kasa ekire adomnyesem kasa ekire se wu mu nipa no kasa ekire se wu tietie nipa no fa hodie so o ka kire no a eberen na nipa no ono wa yeden ono wa yin kabom ono wo enye nkabom da even obakra wa wono no enne ye wo the era of human right obakra wa wono no wanka kasa mu ede ankire no a obeti watua akotena ba bia so otena oyir kura na wono no te no se wamfa kropro kasa ankasa no ho na bibia kasa mu ehye na wode kasa oba no ho a emma oba no na ni nye ho na ne musa na ebewi ase ne se e dia worjaye ene be den ene beba odofo subscribe na share high African History and Heritage TV abakose mu nokre ene eka memno historian Kojo Agyemang me yem hwehwani mu na me so me presentation bia no medim tekremani na mpanini se wanye ni yi a meka kirew e wo buo kwanso enye didi atem kwanso te se dia mbrante binom ye no na buo kwanso meka kirew meyiwaten saa ne nipa eni nipa eyeden etena ote ase opese obi epe wasem a nye asem a eso kan se nipa no kra e ka se mribi atwam wono wa ka se wakum ono na busuani bi e wo kwadwom na se eye ne ya na o complain kura no a nka kasa tire ne be ka tire no enye kasa bi a etese ye ka tire se yakundo ma kuzi a na ye o ya yekunampa o ka sa kasa e kire se nipa no a ono ni bubefu ena ni busuani e bubefu na damfo bubefu nipa a opesa nipa no asem bia no ono ni bubefu o kasa no na enya de a saafo no nyina bebufu a o ne be twaka edamontam no ebeye kamada o tase twaka no eni ayonkofa no emu betete forever and ever enti ni ameka no se enye bono ahemfo besuban ne ama asante ene bono ntamatete na monhwe yesi unexamined life is not worth living monhwe babia ifriba o tase orofo subscribe na share African History and Heritage TV na mefa sa kwanya we so na matu na nanom bonfo ahemfo no so fo bono ahemfo abewo bono House of Chiefs ene bono East House of Chiefs sa ahoyi yesu ban no a ewo mumu no selfishness se ohini bi tina sa ase so na se opeman hina manje se mete se betwere eba bono House of Chiefs sebe peman hene manje tiba sa ase so bani bia momche namasa nom ne ade ade nyina obi ate na sa ase so ade na momfa man hene no ma no wo de man hene no ma no a nya wo na obetua ne ka wo te ase nya wo na obetonto ma na fura se ni kurokura ya baako na wo de man hene no ma na what is wrong with it wo na obetua ne ka wo na obe ma ne belief wo na obe ma ne registrar nya wo na obe ma ne register ma ne belief nya wo na obe establish traditional council amano nti ekosi sen na hoye ya ewo binu mu a bona hemfo binu mu a yede obidi application ba ho se opeman hena na mo mpese mo de ma no na se mo nya sa de no a bono champem kanse no a na nanu makofa ba no enya de a ebe ye nipa bia no se wo ba umpai bo eni se oba no ba bia obo braduru ye no oba no ebe tra ho
na wo wonkokora brem no oba no amo bibi adi ana oba no abehwe ema wawu na se wo ba na ompa ebo ne se oba no de ma no nyeyi a ebebo ti so because wonkokora brem no as uhia obi se nka obetro nkyene uhia obi se nka obebo akoma wutimi nya adwuma bi ono uhia obi se nka no obema osika no de ato botom no na wo wa bompa ye se ma umma no ana oba no onyeyi na oba no wanyeyi a obede anyesika no de ahwe minimpanyi bi ono no ya busuapani wo fie bi bribia nensa na ogune se ono ne ma wa wo be omma obia no ye koko fama odo koko kese pa me modidi nensa na ogu afase duru na okone nkonwa fie so no ogunsa nsa ogune se ne ma no mo obia meye te so no opani ampa ne ba obia ni ho a obeye te se no na opani no ni koko hye na ni koko fam no hye no umai no wa bompae se obia enyeyi a babo asesei nti panyini no ne nkokora brem no na oteni fia nim ohu se bi otwama no afre no nsoro mamwansi di nkoto aduane ni bre na ba kan tira nya wo ne wo sa papa we wo bompae se wo umma benyeyi no meme nyoba na mamoska di papa yi me se ehia no buruburo na sankrofo no so no wa obebọ mpa ye se oba na wabusuani nyame mani ntwa nkono no nyame so emmo ntwa duda na saafo no se ne abesi nyiri kyere no papa nyiri kyere yie na okọ atetimu ansa na wo yeden ansa na wowu enti mekan we e de akyereme nananom bono ahemfo a mo bono ha se sa suban no sa attitude of selfishness no so ohini bi ebe man hene na ofata kra no a muno besi nkonwa no makane asundwe kwa so na wanya ne man hene no na mabonduga mo pese mo de ma no ofa bado na okoje ne man hene afrotum fo ho so a na edija abetu region num na atire eno asan koye problem e wo region num sa suba no na munyai se mo nyai a mo nya sa suba no a bono tempem council no a makofa abaro enya de abono tempem council no ebetintim na yenso yemmabunu no a yeta mochi bono tempem council no yeta mochi no yeso sa suba no yemma mo kwan mamo mfa sa suba no eni afoforo no bio emmabre bia enkofa oyene emeto region num sampa okase opeman hene no 1984 se mo de ma no a nka kwa Ashanti region ekoyi na bebrese no hwano no ne bewu oti ase hwano no ne bewu Jape krom se ko eba se jape kro opeman hene no se mote ase na one na drobo hin no ye ne brimponde na mote ase na nka mo de ma no bokwa nka netu antoto 1960 ye bo ne man hene 84 opeman hene no mu deny no no fa akiri eno no okwa Ashanti region eno enede asase manso beto ne drobo fo ntem a besi ne curfew the German south German north curfew da ho adehye wuwa na bewu aden na bono ahemfo sa selfishness no ifrihen munya sa selfishness no obi a opeman hini bia mo fama no wo huri abechro no fear pray nkadoma se number 1 ubetu ena fear mo me amfa adweno fear pray ubetu anyaman hene doma se number 1 betu ma recommend o my ya mo man hene na at the same time no o ya chempempene ewo doma se number 1 ahemfie na chese nka o mo ayeduru ye na chema ponsa na nka o mo ayeduru se o ya man hene wo fear pray man no at the same time se doma se number 1 so trasia o sante council numbi na chese nka opposition mienu na o mo ayeduru o ti ase o te o man hene bi ne council mu and also at the same time no osa ye man hene nanka number 1 for so mumu ayidu if you say number 1 hene o ye man hene and osa ye wo man hene foforo a o te o council mu atampe mene se o nya man hene no man hene bi so eye wo man hene a ensa hwe so o nya man hene o ye man hene na o brempon ko ye man hene a eno ensa hwe o brempon no obetim still na o ye wo brempon
Otase semen fa so ye wo kwam hene na ne upeja no na obeye man hene obetuma ye ogwato akoso a ye wo kwam hene akwam no de obedi na amamrem man hene no so de odi no gazette na akwam no odi na amamrem e wo wa hemfie otase eno kura be ma wo kura wa konwa no anmonyam aba ho na ono so na konwa no anmonyam aba ho wei ye na nanom bono fo ahemfo binum mremo mpe sa suba no ese mujai se mo pese bono champion no eyi a ye na kratifo nketo na akese ye businessman ye tamoji ya tinka bom kom se de beboa mo na mum sa selfishness no de ese mujai na ohini bi a ope man hini bi a no momfa man hene no enye den emma no efise moman man hena nyamu no betua neka na asumie entonkoso emra regions no mu orofo eha ye African History and Heritage TV me yamoso for historian ko dwa jaman ebre no aye be enti me de nkabo no ebesi ha me ma mo monitie adehye na nkabo a ewo ho ene se okira mo ntweme amafo ebisem o na sampa historian sampa asemi de o mayen update e fritrako me de sampa asem no asino koto asem ene gizete se ye gazette se eye registration me de eho enkaibo ebeba na atifo mate niemo biase na mahu ne eko na ne eba me da mase me ma monitie adehye